Any the Ohima Eye Murray. Only to me say, as a oye. Now, oye, no name in Sama. Or therefore, I catch a in Antino. Your person what to say. Simian traditional council. Simian traditional council. You are suspending Ohima. You do not say. You do not go until na tachiwa na mjari ko na odiari na wo ani ani fira se anwa adia ana ikusedia asusika breya osubini efisa no adia asebesi ya na kusedia sika breya otosumienu oye no Enkayi na ode enguasie na ode enguasie abeka akonya kase a wotisu akonya ina no mo famo no muja ebreye abeka akonya na ne wofano ne nanano di omuja to obreye a ene wotisu ode asama ka akonya na enso sabi se nipa edi na onkasa ene chese usuru sabi se nipa edi na so onkasa ene chese suru na nipa chese abote igantati a wono so de nyanza sabi wodi abotre edi abotete a wohu so na na bere bo media kunai ga obedi akonye o ya koso mi nsienu na owe ntokwa bebre afoforo subia ni ho a wayi ano samulaga nsama ekoso ne nsama kesia nika abuli tuma professor omokan ye ni ho batina mo kasa se me yi ano so ha nsama kasia nkatwa a nipa ati ene dia ka hunu so na bia ni ho a wo bi na no yi ano ani na se asubia ina na mo titi sunyai sa asubia no ntina mai ni nyina ne se asubia no na nanom chichiri sunyaman ena wo hwese asubia no e betena ho da sa asubia no se wo fa so beto aso sa asubia no wo fa no beto aso sa asubia ko na so beto aso sa asubia ko na so to aso na se basa yebisi sunyanje na se basa yebisi sunyanje empare Peo Nyansapo yesanim mayindi wodi ekoso na efise wadi wodi ekoso na efise na anyintim nim panifuru sunyai insa asiswa no mo ni bi nkomo na anyintim nim panifo bi wo sunyai no mo ni din sa wo so ba ida ekoso na yura bishop wada Roman for bishop wonna ano yura bishop wada bono region Roman Catholic ano Ghana nyina bishop dan Gabia na samo kan se Gabia na samo kan se semu ya dia na manfo kan sama kesia na manfo kan sama kesia from me so therefore ofra na oso therefore udina okitawo udi ekutawo no nti untime nkasa enti utumu kasa akekere no ene ono nko a politicians ka ho ahemafo mo bra afu ka ho entina saagi maya bekumne tina saagi waya bekumne enso entrese bisuru bia nanso entrese osuro obia sunya asase meme bia mama wodia obia ni ho obia ni chafa awo
ono ara who say Urubusuna, who see and go say what crowd. Sabi pe ko se ya wo na be ku so na wo ni ku si achi ko bu nam Say this man, Ukaka na Ejame. na na ni sinya ka se we nya ja no ya he nsa Na bibidi obi asema oka nkran kwasi bi obi kan bi bi Wini kasa wini kasa one million you say no ye me media na ye masase be dia insida yeah enti sara ni le se mo ni ya mo se kura ya na sase oti na kura be body ya ensi mo ka be na ma bi o he ba bia na mame ya ni ma waduru enti se ku wa me da fana so a no no ba ba da fana so a bisu wo fie o mi ni amma mo si bia bo mere wa ni ya ma ni so bo mere wa o me da fo mo so a o ba da fo mo so a yem fo ikura brono atwa ye ho hye usuna ya ya ko brono a e wo sunya e kere ho hye yi ko no tu amaro fo kokura ko zomwa ukonu tawa saa bia bukudia nti samrofu ye na namdu mo jami samrofu ya na namde o mo jano no e me masaje sem ne sem ko e na sale sa na so ho en fam so e ma budia mfu tia am fa so ma obi kire na ko en so me kanche o mo mo ye yodu ne se aso o ka se mo ye yodu me se ya e ku pa ni se wo nya obi a ana ohiri bi wo na onkasa sa wo benya ohiri bi a o ho a onkasa nsuani fani pa nsuani na fani pa ba bia du no ono hwe ko ni ba bia du no mo hwe mo ye wo mo a to ho firi ho e pa sun bienti o pa sun bienti ni fura kunye o fura kunye nananom ani tim a mi dika ka se na yura bishop oka ho odi ka se na yura bishop ka ho onye bishop bi akeke eye roman fo na kan fo kan nyina bishop no ona yo mkandini onti min ka se ma mi tuna no onti mu ka se ma no tuna no bofo wanwiwa asubia mi penti asubia o penti mene ahema fo mu ahema bi mo mu ewo branfo a dan da bia mo ko so ni mi din kita ho one ahema fo bi mo mo wo pono ha dan da o mo din sa wo so din ko amaya ahema o amaya ni amaya hemfo o mo twa ye mo hia ku bidam dan da o mo ni da bia mo ni din ko mo ni bia ni se komo mo ni bia ni se nana sɛdeɛ ɛdɔm ɛdi wɔkyi nana sɛdeɛ dɔm di wɔkyi no wo kasa hwɛnie ayɛ ahwɛyie ɔserɛ wo ɛno ho din na mayɛ ɛno ho din na ayɛ o ɛno so ma obiara kwan sɛ obiara adwene yɛ ne sɛ obɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ wɔ asase bi ɛno so ma kwan sɛ ana obiara adwene yɛ ne sɛ obɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ ɛwɔ sonyankonya asase so meka ne pɛyi nɛ ɔka ne pɛyi nɛ baabi ɔmogye adu no ɔmomfa nsi wɔ a baabi ɔmogye adu no ɔmomfa nsi wɔ a ɔhene baako pa a ɔwɔ kurom a sonyankonya asase so ɔno na te wei pia obi a wɔka bia ni hɔ wa a wodwen sɛ yɛse wo hene no kuruma me hwɛ why these are bebree I'm daring everybody. Some so out there say, wow, this is now your girl. You're the Sikrom na po sa sipo. Sa wala na dia, wala na kaya. Nanan timin kasabra tunu do. Ehano pa. Eye jaman ye ni yamambra
Hey, amamre ni amania. Sunyai ma edifom. Sunyai ma odi tutifom. Efise. E wana ko court. Wana ko court. Obi answer. Ni obi ana tia ba si usuo. Mram sa wa ko court. Timram wa ko court. Kemi ni asem ni wi. Kemi ni asem ni wi. Adu susu be difo ana. Aso be difo. Ani tu game. Ai tu game ni. Ai nti woni to speed you going. Adeɛ baako a ɛsan ka ho bio. Adeɛ baako a ɛsan ka ho. Ahembobo anofo. Ahembobo anofo. Sɛ adeɛ bɛkyɛn. Ɛyɛ doda. Man ni anadwo no. Onim sɛ ahembobo anofo adeɛ bɛkyɛn no radwoe. Onim sɛ pɔn di ni yie. Efisɛ. Nipa Mako 90. Sani pa na tini fibia no bia bitatu. Sani pa di okon so bia bitatu. Sunyahema esumo mo so mo mra hifia. Ya sunyahema so so mo mra hifia. Na hifia de ko mele. Antia na mo mele. Yo mu say nko mi tutu hifia nti ko me ba fa. Yo mu say ko tutu nti ko me ba fa. Omba yo ma mako. Omba ma makwa. Sikafia na kamoba kamomre. Fia na mo ba kamomra. Na so emai ha omo komu ha. Sabio omo ton noma e wo kwan ya no ba e hwe omo ma. Na amaya na sabi omo krom ha omo kwana no omo ton ya ma de hwe sabi omo ma no. Se media for mo ba mu hu ye. Media for di se mo ba mu hu de ko so. Wanti mi emura ha chi no. Omo anti mangura no. Omo tutu atuo. Kese nipa 90 tutu abu. Kese nipa adi okon tutu abubo nyema mu. Na ma omo ton noma. Na ma omo ton nyema. Eto aduane. E ma amanfo nye bidi. Na omo de ko mu de omo si mo sen. Nanka omo si mi sen. Omo no mo de ton aduane na omo sen. So omo de mo ton aduane nyina omo sen no. Sabi ka fracha mu fi kroma. Sabi ka fracha mu fi kroma. O sena ko. O sena ko. Na ensu ye Yesu nyamfo mai. Na Yesu nyamfo mai. Bia nu betu de sa ka obia. Obia nu betu de sa ka obia. Wakache na namu se. Omonwe. Na mana no ma ya se ni na. Na mari na ma ya se ni na. Wa be se no mo de ko. O ma ba se no mo de ko. Kurun ye dia. E ma no o mo ye adwuma de hwe office ni. Ma no ye adwuma de hwe office no. O mo fixi obia table. O mo fixi obia table. Mona moya adwuma de ahwe na no fa ase no nua no. Enim se hu ato mo so. Enim se ehu abo mo. Onim se hu abo mo. Enim se sunya yi hu se bi da. Ebi sunya ade we bi si da. Na so me show mo ko se. O show mo ko se. E fa kon bi se nyina so. Ba fa ko akon bi se nyina so. Abo mo ho ban. Abo mo ho ban. Amo sunya e se de ti a ye beto ya. Amo sunya e se de ti a ye beto ya. Yo mpe sunya yi. Yo mpe sunya yi de. Chana na mo ni. Odimsa na nanu ni beti. Nyansapo ebu ya du. Paiso. Nanano. Bibi akonwe no ma bibiri akoso. Obedi akonwe nyama bebre akoso. Nanso asubinti. No ma akoso no seme ye biso ni so akyere mo a. Nyama akoso no obiebie ni so akyere mo a. University na de nana ko to ho ye den. Rebecca ka sana na to ho ye den. Nanso asubia ye hwehwe no ye man ni. Anso asubia ye hwehwe no ye man ni. Duba bia o ye pani na so ko menase. Duba bi na sabu ye pani na wo so menase. Boni be ka se complaints aban. Boni be ka se complaints aban ho. Ados. Si a me no mo ka sai. Si a me no mo ka sai.
Sunya Mahima. Sunya Mahima. Or sign Sunya traditional council let head the tons. Or sign Sunya traditional council head at Thomas. Give some more high because you won't be. Or give someone more high crowd, will be our one chain. Me, you. Well, over young Tony. Tiasam. He said, he said, or German signed the Orban or Bobby. Or himself, German sign Orban again. Or Bobby. Kuna Mike kuna ni. Na dan sa kwa nimi. Udi bi koma na na sa omo hwem no mu ni obi. Na pisiye. Ibu yu fi ya. Ose adoyi na afa de na na ko yi obi ma wa. O si adwa breminya. What would be afanyan? Ni nyina ne se. Ni nyina ne se. Pepele ya. Ese do ko tusu ya. Pare ya. Oba hwes amana kosunti. Na be so e ma me en twin sign. We gu na bam amana twin sign. Ba me officer mero afo a sabio omani. Wo ba no a mero afo a sabio omani. Na ya form nsa ase. Na ya form nsa ase. Na no munya do obi. Na no munya do obi. Ba no masana wo. Oba no masana wo no. Mo ton. Ne ma me ni omo. Ne ma me no. Omo no mahwe ya ma yetimi akusu atu pa pa ro chia san ya ba. Manche ne bode no ma aton tu ahwe o ma ko abriche. O ma tu kwa kwa ba. Dise ne ye nyina. Dise ne ye nyina. Ne disumia be sha yensa. Ye disumia be sha yensa. Ye be hwe omo so ye be hwe omo yi ansa na ya fro. Ya ba hwe omo yi ansa na obo ade atonsa fro. Dise nsa ase ton dede na mo yi dia. Dise sa se ton dede na mo yi dia. Anya le tekesa. Sunyan kwa. Anya sunyan kwa let header e wo sunyan kwa no. Enna traditional council let o mai no matimi sign. Ana traditional council head no sunyan mai ho kwa timi sign bi di ba bia. Bebrebe nyina enu ani o. Bebrebe eni. Tosu mienu. Atosu mienu. Aiso. Isu lands bebrebe. Yansa sisam bebre. Gilbert Braka ho. Gilbert ka ho. Nsuo. Obi twani nyina to. Mo bi twani nyina hiro. Mato me bi. Akakọ ka kwan kwa. Wow. Ka kwan wa dia no. Kwa ni ye biem kura. Yentimi miem bio. Yaka no. Ye na ye nim say. Ye nyina hye nim say. Sunyan. Go before mo ye aduma okromwa. God form we are going to come. Omo nyina be so yan. Omo nyina be so yan. Ti be film. Ibu na be yam ma. Kuro be yam ma. Asase so e di bie. Ekwan mu susu a e twitwa aton. Asase na di be bie kwan we be tiri mu no susu a. Ye twitwa aton. Oja mansa ko so a. Oja mansa ko ka. Ya so. Pampa gbofu ase. Na no susu e be twa no pepe ya so. Eno susu. God bless you. Yewa ha. Na sabio. Omahima. Ana sabi omahima. Eye divisional heads a omam to aba amani mpati. Omo ye divisional heads a omo to aba oman to amanti. Odidi o matem funfuna. Odidi o matem funfuna. Kingmakers. Seven na manusi sumina so. Seven na musi sumina so. Nka show so ma binu ofo. Utim kachira mo se o ma binu ofo se de hyenku no nyam yarete. Oda fokoso. Adenti. Nipa se ono peni ye ni. Nipa ono hia sa o se nkoyi no o ma nyi no. Ebe den. Ena wo ba bi ti o man so abra nipa bi mo man umu ka. O ba da na obetimi ne Kingmakers a omo bu eman no umu obi a no ba da na otimi watena. Mama min ka se bi. Wana ka se fi jira mo. Me am say akonya kintu mi si. Odafo oti akonya ka se esi. Ye di jom ne hwe me. Ye di jom na hwe no. Obi oni mi bia se e ma na ne di kan ya hima woduma obaye. Obi a ni sana ma ne a. O jom ne di. O ne di kan di hima o de ma ho. No ye body hima. No ye body hima. Nti ni hidumba. Nti wo idumba da di ni ba. Na no nti duma se meda makoma so.
Nti dwom asɛm da na koma so paa. Na rehusem ni sɛ. Ayerahusɛm ne sɛ. Ɛka dwom maamefoɔ. Nka dwom maamefoɔ. Yɛka dwom maamefoɔ. Yɛka dwom maamefoɔ. Ɛdi ɔmo gu fam. Ɛdi ɔmo gu fam. So ɔmo mimi. Mente mo abakɔsɛm da. Ɔnti mo abakɔsɛm da. Ɛnso fura konye. Mefrɛ maamefoɔ. Ɔfra maamefoɔ no. Ɛni ɔmo kasaeɛ. Ɔno ɔmo kasaeɛ. Na mesan twa adwan ɛde pata wɔn. Ɔsan twa adwan de pata wɔn. Ne nyinaa ne sɛ. Yɛntumi mfa yɛ maame mu anim ntwitwiri fam. Yɛntumi mfa yɛ maame mu anim ntwitwiri fam. Ɛfiri sɛ. Ɛyɛ ɔmo ɛna ɛwɔɔyɛ. Sɛ ɔmo gu ni hɔ ayɛ ni hɔ. Broni bɛka sɛ sacrifice ɔmo ayɛ ama yɛ. Sɔrɔ ahomakye kɔpɛ bankyene bɔɔdeɛ. Na kakra onya no. Bibi abɛnua aduane ama yɛ. Ɛno ɔmo nso ɔmo de pɛpɛ de akɔ sukuu. Na nkusi sɛ mo ntena hɔ na yɛmfa saa maamefoɔ yi mmutu fam mfa ɔmo to fam. Nti sɛ ɔntena hɔ na yɛmfa saa maamefoɔ emu fam. Awɔ de hɔ. Na wopɛ wo man yi a ɛyɛ saa. Na wopɛ man yi a ɛyɛ saa. Nka yɛma bi ma koraa nyɛ. Yɛma bi ma nyɛ. Nka mmaa ɔman yi ma asɔre. Nka ɔman yi ma asɔre. Aka sɛ yɛnti aseɛ. Nso yɛ ɔne di mu atɛtɛbɛn. So ɔne di mu atɛtɛbɛn. Ɛka ne nnwuma a wayɛ ho. Ɛka ne nnwuma no ho. Ɛbɛdane saa adeɛ wei. Ɛne ne ho ntan ne ho nsɛnsɛm bebree. Na ɛno so ɛnyaa me ma menyɛ deɛ ɛmenim sɛ ɛyɛ papa. Ɛno so ntimi mu na ma me nyaa deɛ ɔyɛ. Yɛbɛkɔ so asom ɔman no. Ɔbɛkɔ so asom ɔman no. Maama sɛ bibidi ɔhene ama ɔman abɛsom me. Wankasa wɔbɛdi hene ama ɔman no abɛsom no. Mena sɛ mesom ɔman no di kan. Ɔna ɔsɛ di kan ɔsom ɔman no. Na ɔman no bibi a wɔde asom. Na ɔman no bibi a wɔde asom no. Nkɔkaa sɛ ɛnɛ nneɛma nkɔ yie. Wɔka sɛ nneɛma nkɔ yie. Na nsuo kora ntɔ. Na nsuo so ntɔ. Ɔka kyerɛ maamefoɔ no sɛ aduane a mo sɛ mode brɛ me no. Ɔka kyerɛ maamefoɔ no sɛ aduane a mo sɛ mode brɛ me no. Monkipi. Momfa ngu hɔ. Na montɔn. Na momfa me nanaw no ne me wɔfa aseɛfoɔ no nkɔ sukuu. Na momfa mo nanaw ne me wɔfa aseɛfoɔ no nkɔ sukuu. Ɔka asɛm wei a. Ɔkɔka asɛm wei a. Wɔnyɛ amane. Na ɛno so. Ɛnyaa me ma menyɛ deɛ yɛ. Ɛnyaa no ma ne nyɛ deɛ yɛ. Sɛ yɛ nyinaa yɛ mma kɔ sukuu a. Fisɛ yɛ nyinaa yɛ mma kɔ sukuu a. Ɔman no yɛbɛkyekyere ne yie. Ɛno so nti na yɛwɔ ha. Ɛno so nti na nanam ehu sɛ ɛyɛ sɛ ɛsɛ meba. Na ɛno so nti na bibi no aba bi oka ho. Fisɛ maba sɛ eba bɛyɛ kuro no yie. Sɛdeɛ me nana yɛ yɛ no. Ɔbɛtoa so. A ɔde twa asa no. Na masen aba me bɛtoa so. Ɛno na wasan aba aba bi o ɔba bɛtoa so. Saa na teɛ. Wei mu nyinaa no. Yɛntumi ntena hɔ. Ɛmma ɔman homa. Ɛmfa nanam anim ntwitwi fam. Ɔhwɛ deɛ si nnora a. Nguaseɛ kɛseɛ paa. Nguaseɛ sɛ. Yɛsi obi sɛ ɔhene. Na yɛde nipa no nam tokuro. Saa na teɛ. Na yɛ so kɔdukuru koraa no. Nkɔkɔ akyi yɛ me na wa wo so de abɛn. Wo bi ba bia. Say bed one two oye. Ɔka sɛ wo yɛ toa so. Mediafoɔ mo nso mo nhwɛ mo yie. Mediafoɔ mo so mo nhwɛ mo yie. Na yɛ kɔkɔbɔ. Dabi a meka kyerɛ mo bi ne mo hyia meka kyerɛ mo sɛ. Dabi a mo hyia ɔka kyerɛ mo. Yɛntumi kyikyiri kura abira yɛne mediafoɔ. Yɛntumi kyikyiri kura abira
media phone count. One customer wants a pack. Assembly is Sunyan. Assembly is Sunyan. Basabasabian is Sunyan. Basabasabian is Sunyan. Yeah, Puntu. Said you offer sending a number near my. Said you offer sending a natural being to my. And they hear. So this I know man who want. What can I sign a man who want? Almost 97 Mumra and made a man who one for and I believe now who are coming to. Won't go for the bad your corner. I'm my who want to say. You are only now, Macument. No, I see the American. Or I send the Biocan. See a funny say. Was he a funny said? You was as if you know. You was as if you know. Now, why cassette and assassin so. Now, why does it assassin so? To which matter. What about Betty Matter? Just remember what Obama. You have one prominent. Young Messi. I have one food. Young Messi, I have one for you now. I said, could you see that? Hey, see that. My so, no. Media for. Media for. I was here for. I do baby. Myself and me, cassette, as some power wide better. Nothing president, and I come here, see some power wow become. Kalina. Na, Monsieur German. Oba say German. No, I can't ask him. No, I can't ask him. We are fast. No, I can't be asked what I say. We are in my time or German somewhere. How come you? You are or you be my chain or German sign one. You don't know my time or German sign one. Now, so you didn't know what I'm saying. German sign Or German sign or Donipa. To me, Basabasa. It's your Mama Sabasians. Only camp. You're about to ask Afri, acting president, and not for more. Only our council. Nana Akosia Asos Gabriel second. The suspended criminal traditional area to any public function. Yes. Two, the media is warned against granting her any interviews concerning Somali traditional affairs until further notice. The three royal guests of the Yanabua in Kokostu are instructed not to invite her to any family meetings until further notice. Four, a committee has been established to investigate her disrespectful conduct and behavior on any other things that she has done. Will be investigated thoroughly. Any individual or institution, last one, who disregards these directives, just so at their own risk. Yeah. Thank you. I'm here for the key. Hello. You might go. Hello. Yeah, Kai. And I'm some I have watching. Any the Ohima AM Lori. Only to be said as a oh yeah. Now oh yeah, you know in summer. Or therefore I catch a in the person to say Somali Traditional Council. Somali Traditional Council. They are suspending Ohima. They do not say. They do not go and the ultimate young who said Ohima. You want to
so yɛn pɛ sɛ institution bi a ɛwɔ ɔman mu ɛyɛ yɛ kurom ha sɛ ɛyɛ individual institution government institution media outlet or family member nana bɔ ayinkɔkɔ family member obiara to nsa frɛ nana kosia aso sika bra yie a yɛ suspend no atwam sɛ ɔmmra dwumadie biara ase deɛ ɛtɔ so mmienu mediafoɔ yɛbɔ mo kɔkɔ sɛ momma obiara ɛngrante no interview woyɛ saa ne ɛkyew a deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛno kɔma mediafoɔ toma mɔtwa mu a obiara fa to no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa abusua no yɛ abusua mmiɛnsa nana bɔ ahenkɔkɔ abusua no ɛwɔ mmiɛnsa nana asɔ sika brɛyie abusua nana ama bianim abusua saa na nana nyantatua abusua mmiɛnsa deɛ wɔn ne sɛ kwantua family saa enti obiara hwɛ saa 3 gates no mo a mo members of the gates no mo to nsa frɛ maame no ɛwɔ ebiem mo hyia mu biara mu no ɛwɔ mo hyia mu die biara saa acting president sɛ wobɛte asɛm foforɔ bi afiri sunya tradition saa yɛate committee deɛ ɛtɔ so bio saa deɛ no a ɔyɛyɛ no ate sɛ ɔbɛwuo wayɛ nana bɔbɔ so no yɛbɛhwehwɛ mu awie ansa na deɛ wɔwɔ biara no yɛma ɔman no ate saa yɛtwa to hɔ wo a wobɛbu saa nhyehyɛeɛ so biara no anaa wo ne maame no bɛnya nsa wɔsoro die biara no woyɛ saa it is at your own risk wopɛ wo ho asɛm a ɔyɛ tv advert ɔso yɛ amo atwamra acting president na kasa no wohwɛ ne yie ɛno na yɛaka no weyɛ mmara num ɛyɛ Young Traditional Council ahyehyɛ ato hɔ no ɛsena mo asɛ mu ni so titiri ne mediafoɔ no mo na ma no ɔtoro Ọbaṣẹ bí o wa èmi ní ọmọ kasa bí mi náà mo kasa ẹni Baby, I'm going to give you a piece of this. Jasmine, Asama cancer na kanamati na mjisa mbaba kudiso na ojibisa mbaba ko aka kudiso the media for we come media for ko we ko mamu Ini masih berpeluang. Macam sama bagi. Meda, you are regional minister. Obada you are regional minister. Aku bersama dengan Meda. Kau ibu bersama ada orang asal. Iya, presiden Najwa dia macam Meda. Ayah presiden Najwa, dia macam Emira Dwe. Tio. Mereka sedang shift intervention. And that's how can keep man. Yes, no, we can't.
interpret. Ana sundie ewo kuno ma Time of friend. ti se tam na minister friend no I'm watching the phone. how much da so Tiotie. Na ofa yemi maso da phone police phone. no fa ye nua no soldier fo ni apolice fo Ma omo tete so mo patrol ko. mo mo sha se so mo petrol kuno no Asa bo so body. o se aboso body e Mo. Ya da nse. ye da na se So the police phone. soldier fo ni apolice fo omo so Boba. bo ban Omo so ya do mase. omo so da fo so do na se Tiotie. Yen kan ya bi na for so. yan kan na bi na fo so wo So me no mo no ko so. ni so sa te ko mo tete Omo so ya do mase. omo so ye do ma se The PSC ba asida pese ba akoma e ko ma me and some personal security. ono aka sa ne pese sa me ma ye tuma so pa ama ona ye tuma papa oda mo se Tiotie. Afi yesu nyan mrantie. afa su nya mrantie Enie. su nya ma ya Kama tse na bo. tama o ti se brana bo Na tu ko so. na tutu o ko so na No nine. no nine What I'm saying is ni pa e wa ha no pro 100. report o ti ya na se na ni pa wa no mo 100 Enokure. So ko da mase. mo so oda ma se fi se mo pese su nya Na mo sham. na na mo islam Amen. You be a train na o ki. One ram. Oma mo sanka. Amen. Make we so my nyanzo ko mrantie. Zobo mranti ano so Enokure. sana na ko ani so Enokure. na so yo ka ka to ni se ye twa hie se wa sundie ye nya sundie an ka nti twa hie mama ye hwa hu ye on pa basa basa okro ma odo mo ya kire no mo pa sa do na nya sundie Odone nsae kura. mo obi tia ona so a obi ka se ma nya oda ne hu do nti foto Nana yate. na o pesa o beti se basa basa ye si kuro ma on pesa o beti se obi aka mi ya tia na nanti nanti mu di akire Tiotie. wuti mu nya penu wa bran kasa tia so ni o pepa na kasa na mu islam So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.